Abusua maame ama watena ase nsa so ɛma wakɔ aba ɛmfa ma Emergency Ghana Movement TV ɛso. Megye di sɛ Twɛ dɛ mpo na Daroma nti biribiara nso kɔ yie ɛde ɛma wo. Ne mpo no biribiara nkɔ yie ma wo a na wode aseda no ama ɔno Asafo Awurade ɛsiane sɛ ɔno na ɔnim nea ɛyɛ na wayɛ ɛde ama ne mma. Abusua nnɛ yɛn nua baa bi de n'asɛm aba abɛda ɔhene ni. Nsɛm a ɔde to adwa ne nyinaa ɛne sɛ ɔne abranteɛ bi ɛwareeɛ na awareɛ mmerɛ mu no abusua Nyankopɔn yɛ wɔn adom kyɛ wɔn ba. Na berɛ a na abayɛ yi nyem no, aberanteɛ yi ɔno no ate sika kɔkɔyɛ abayɛ ho adeɛ no, asɛm a ɔka ne sɛ ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛhwɛ ba. Anka me deɛ menim sɛ anka wɔn a wɔtwe mpena no na ebia mmarima no, wɔn girlfriends ɛka ɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔnyem a, na nea asɛ ayamhyehyeɛ nyinaa aba, na wɔka sɛ menyɛ ready, ɛnyɛ me dea ne adeade. Nti ɛba no sɛ na anka barima a ɔno ate sika kɔyɛ ɔba ho adeɛ public a obiara nim sɛ asomasi ne asomasi yɛ awaafoɔ no, ɔka sɛ ɔno ɔnyɛ ready. sɛ ɔbɛhwɛ ba. Na aberanteɛ korɔ yi yɛ abusua ɔno atumi asan so afa abayɛ yi akyi ɛne abaayewa foforɔ akɔ akɔtwe mpena. Abaayewa no nso kɔ the same church ɔmo mmienu no kɔ no bi. Abaayewa yi bɛ find out sɛ ɔno no abu ɛɛ yɛfrɛ no sɛn awareɛ no mmra no so nti ɔnyɛ deɛ ɔbɛtumi ne no atena biom a, aberanteɛ asɛm a ɔka ne sɛ ɔbaa yi nni right biara sɛ ɔbɛgyae no na mpo no ɔnni right mpo sɛ ɔne aberanteɛ bi bɛkasa wɔ phone so anadwo anaasɛ ɔbɛhu no sɛ ɔne aberanteɛ bi gyina hɔ rekasa. Ɔno na wabu awareɛ no mmara no so no, ɔno rehyehyɛ mmara de ama abaayɛ yi. Abaayɛ sɛ nya deɛ ɔbɛtumi ne no atena bio mu. Na ɛnnɛ yi, nea asi nti a ɔde asɛm no aba abɛda ɔhene anim no, abusua me nsɛmmerɛ no, mɛsrɛ wo sɛ wobɛka me ho na woakɔtie ne nsɛm no, nea ɛba a, yɛbuebue mu afifiri mu, na yɛn nso akyerɛ yɛn adwene nso de afa ho. Ka me ho na menkɔhwɛ video no mmra sisi. Case number 2, Amefo sua ɛyi na ofiri baayɛ paako so. Hwan na wabɔ ne kora duru Ɛkwaten. Ɔno nso ɔboɔ ho sasa. Cause Ɔda sasa hɔ nso asɛ mɛɛma firi hɔ ɔmo case baa nyinaa nyɛ o. Saa sasa no. Ah ɛhe na menim o. Sɛ menim wɔ baabi. Maame mpakyɛ wo ba yɛ hyɛ so a yɛwɔ Bible kora abifo kɔ sua kasa prɛko. Hyena abodua ne korɔ so pɛ deɛ he. Mpakyɛ mepɛ Bible. Kɔ he asɔre? Mekɔ New Life. Yo fa nsa nifa to so ɛ. Na bɔ odin, ɛyɛ me, fa edin to aso. Ama Fosuaa. Me nsa da Bible no so. Me nsa da Bible no Sɛ so. asɛm a meka no. Sɛ asɛm a meka no. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni turo. Menni Onyame turo. boa me. Onyame boa me. Ɔda. Asɛm bɛn? Mama mpakyɛw m'asɛm nyinaa ne sɛ 2018 me ne aberanteɛ a yɛfrɛ no Eric Kwarteng yɛwareeɛ but seesei awareɛ no nni hɔ biom. Moyɛ ayefo, yɛyɛ wo ho adeɛ. Mpakyɛw ae. Seesei awareɛ no nni hɔ biom but yɛnya ba baako ɔnhwɛ akwadaa no. Ɛyɛ dɛn na awareɛ no guiɛ a awareɛ nni hɔ? Mama kyɛw, deɛ nti a m'awareɛ no guiɛ ne sɛ ɔbɛware me no, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔwɔ container ɛna sika no a ɔde bɛware me no, meyɛ wieɛ na mehuu sɛ sɛ ɛyɛ besia na ɔkɔbɔeɛ. Na container ne nneɛma a ɔkaa sɛ ɔwɔ no, na ɛnyɛ nokorɛ. Na adɛn nti na wokɔ awareɛ no, container nti na anka wokɔ? Mama dabi, na me mesua ade pam, nti na menya mpɔn me ho. Nti me wɔfa, ɔbaeɛ na me wɔfa bisaa no sɛ me menya mpɔn me ho na ɔse o, ɔno ɔwɔ container, ɔno nso pam adeɛ, nti yɛware wie a, yɛn mmienu nyinaa bɛyɛ adwuma wɔ container no mu. Hey, Awurade Nyankopɔn. That time wo na wɔ mfie sɛn? Mama, that time wɔ 28 years. Na na wapɔn wo ho. Ɛna ahuri kɔdi akyire. Wampɔn ho koraa. Kyɛ sɛ, kyɛ sɛ, wodi akyire na abrampa. Wobɛka saa ma wo ti ate. Enti yɛ a mo nwen mabrabɔ ne ho first. Ansa na madwen mmarima tadua ntintin ho. Oh, Awurade Nyankopɔn. Ka wapɔn wo ho. Wahunu sɛ me container nie. Ma start adwuma. Daabi. Ɔpɛ sɛ da biara tadua da ne to. Tadua da ne to. Hyehyehyehyehyehye. Na ɛhome bɔ ne to. Na ɛhome bɔ ne to. Oh. Ɛna ɛyɛ dɛ sister. Mama bàtɛ yɛ wari wie na yɛ kɔduru fie no. Ɔhɔ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ sika na ɔde bɛware me nyina na ɛyɛ besia. Ɔnni ayi koraa wɔ mu. Ne deɛ baako koraa ɛnni Na na mu. ɔpam adeɛ ampa? Mpakyɛw, na ɔpam adeɛ. Na na kɔ ɔmpam wɔ container no mu? Na baabi a na ɔwɔ, na ɔwɔ ne wɔfa, ɔ ɔ ne ne wɔfa no na ɔsua adwuma no, nti ɔwie na ɔno ankasa mbie ne deɛ. Nti na ɔwɔ ne wɔfa ne Na ne container wɔfa mu. no ɔkɔka kyerɛɛ no, ɔde kɔ, wɔde kɔtoo n'anim ɔsɛ ɔwɔ con, ne wɔfa no na, ah, wo wɔfa no ɔde bɛtoo n'anim sɛ ɔwɔ Ah, nti me wɔfa container. ka kyerɛɛ no sɛ, Ahaa. ɔbaa deɛ ɔnyɛ adwuma a, Wo ware ma bɛɛma brɛ ɛna ɔso ɔfa ɛnyɛ po ɔno pam adeɛ a me nso me pam adeɛ ndeɛ me wɔ container nti yɛware wie a sika kakra yɛbɛnya no yɛn nyina bɛyɛ adwuma wɔ container no mu na aboa. Wo ne wo kunu na mote container baako mu repam adeɛ ɛno nso ɛfɛ sɛ mommy and daddy sewing center. Wei pɛ mmarima na wei pɛ mmaa ɛbɛnya sika paa. Nti bɛma yɛware wie na afei mehuu sɛ biribiara yɛ ntoro no Afei na awareɛ no mu dɔ no ne ɛmu anigyeɛ no na ɛnni me mu bio. Ɛna ɔyɛ bɛrima nso a ɔnka nokorɛ. Aha, me ne no nam no na me, Ɔyɛ torɔ. ɔyɛ torɔ. Me ne no nam no na menhu, but me wura awareɛ no mu no, ɛna mehuu sɛ ɔyɛ bɛrima a ɔnka Ɛdeɛn na, nokorɛ. ɛdeɛn, ntorɔ bi a saa na ɔtumi didi di saa? Mama deɛ ɛtɔ so mmienu sɛ, berɛ a yɛbɛwareɛ, me wɔfa kaa sɛ me me nua ne ɔno nua no nyinaa bɛtwa atadeɛ baako. Nti me wɔfa sesee de ho sika no maa no. Ɔgyee sika no, wampam. Nti me nuanom a wɔfiri yɛn kurom mu baeɛ a, me wɔfa ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɔda a wobɛwale no, wo nuanom ntaadeɛ no a Ɔno ne mo a nuanom ntaadeɛ, yɛn a nyinaa yɛde ho ataade sika baako. ne adeɛ nyinaa maa no no. Wampam. Nti me nuanom a wɔfiri yɛn kurom baeɛ no. Ei, Awurade nkoraa nketewa asiesie awale ahodoɔ o. Ɛnyɛ agorɔ o, mame. Nkoraa nketewa akokɔ nware bɔne o. Kyɛ sɛ. N'ataare nso so, twa ntaare ma wo nkontafoɔ no wawu nua Wagye ho ho a. sika o. Kotɛɛte, wagye ho sika no. Ɛnyɛ wo no sika. Wampam. Ma ɔpam bi, wampam bi. Nti me nuanom a wɔfiri yɛn kurom baeɛ no, wɔpa ka kyerɛɛ wɔn Wo nso sɛ. ɔpam bi, wampam bi nso wampam. Mo deɛ ntorɔ nketenkete. Mobɛtena na mobɛtwa ntorɔ. Wo nso wampam. Afei deɛ ɛdɛn na ɔpam bi na wampam bi? Mama ɔpam nnipa mmienu deɛ o. Nnipa mmienu Ɛɛ nso deɛ sɛ ɔso wampam. Deɛ wapam bi. Wapam bi, ɔpam mmienu, wampam deɛ aka. Ɛyɛ a moba a mo nso monka nokorɛ. Ai. Yoo, yɛnkɔe. Nti mama nti bɛa me nuanom firi kurom baeɛ nti me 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 siesie me Mo ho kurom no no ɔfa he? Asante Bɛkwae. Okay. Nti wɔn baeɛ no na afei wɔn pɔm ntaade ahyɛ yɛfrɛ bɛrima no na ɔsɛ ataade no wɔ ha ataade no wɔ ha me me siesie me ho na wɔn frɛ me nuanom wɔn pɔm ataade ahyɛ Ei! nti na kyerɛ sɛ wɔfrɛ no agye sɛ no ɛkɔyɛ nipa mmienu deɛ na ɔpamoeɛ na kyerɛ sɛ wɔn a wɔpam wɔn deɛ wɔn sɛ wɔde ma wɔn a wɔn anya bi na wɔn firi yɛ kura no ase baeɛ no Kaba. na wɔn aso hyɛ wɔn ataadeɛ. Saa tam no ara na ɛna muhuu sɛ awaleɛ no a wokɔ no ɛnyɛ papa. Ɛnyɛ papa. Ka sɛ. Nti mekoduu hɔ nti afei na aware no mu anigyeɛ no mama na afiri me mu Ɛbɛfiri na wo na mu. mentumi nso nka nti akyire koraa na ɔsan bɛka sɛ nti yɛsesee sika na yɛnyaeɛ no wie that time ɛkaa 30 million nka yɛnya 100 million Wedding no 2018 ee ɛneɛ nipa bae nnipa bae motɔn baalu mpakyɛw ae ɛsotɔn champagne. Schnapp ne ɛbɛn sorry schnapp ne adeɛ nyinaa ei champagne ne adeɛ nyinaa yɛtɔn bi. Ese deɛ saa nkwasi asɛm no atwa mu kɔ paapa nyame mpɛ mu hwan na bɛ fi Ese kora wo yɛ wo de bɛlu ba hɔ obi abɛdwane hwan wo ne wabusuafoɔ bɛ paapa titi bi ama borɔ no soɔfoɔ nkwala hwan na wada agye ɔbɛ paa bɛlu ne ahyɛ bɛlu yaa ɛkɔpem da yi so ɛyɛ nkwasi asɛm abɛma atwa abɛtwa mu wogyina akyire wohunu akyire ɛde ne ɛnyɛ na tutɔm so wokɔdi MC bi a ɛwɔ yi ɛɛ yɛde a ɔbaa no bɛgyina ma ne maame bɛka gu w'asom sɛ mamba no nkɔtena ase no ɔnyem ɛhyɛ no nofo mu ɛso ɔsɔfoɔ nim sɛ wɔn nyem na baabi 50 pesos obi anti mmɛpae na nso obi anti bi nkɔ ɛkɔ sɛ asɛm abɛtwam nkuraseɛ nkuraseɛ deɛ ɔmbɛpae o dɛm ale di nnɛ kora wɔdi agorɔ a wɔmbɛsɔre agya wɔ hɔ Obi ampae. Balloon yɛ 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 mpam yɛ mpae no. Oh. Sɛ nnɛ maa ne didi ama na yɛn sɛ balloon no ɛnɛ ne boɔ nyɛ den. Nti woyɛ w'adwene sɛ wo ti bi nkɔma no bɔ ɔbɛtɔ paaki na akɔto fie na ne mma ehu. Ka sɛ papa. Nti mama yɛkɔduruu fie no, Monday na yɛsisi yɛ sika, Tuesday na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔpa me kyɛw. Nti me maame ka kyerɛ me sɛ Awɔ nse yɛaware awie foforo ne kwa sɛ me mepie kɔdi dwa nti meyɛ ma no 500 na ɔmfa nyɛ yɛ aduane mma yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a week no Mobɛtumi bɛso ahome. mɛtumi ahome. Afei mama meka a ɔmfii me, meka a ɔmfii me sɛ na sika no yɛ besia. Na woyɛ sure sɛ ɔyɛ bosea sɛ ɔmoa ɛna ɔde ɛyi antes ɛna ɔde agye sika no afiri nsam sɛ Nti ɔkɔbɔɔ me besia maame bisaa ɔboa. no deɛ ɔkaa sɛ 20 million pɛ na wakɔbɔ a ɔde aka ne sika ho yɛ ayefo nti me deɛ na menim sɛ 20 million na wakɔbɔ. Nti afei ewie na ɛsi sika no, ɔte wei to a na wate si ato a na wate si ato a na wate si ato a. Ɛna ɔbɛka akyerɛ me sɛ ɔpa me kyɛw. Wanka nokorɛ ankyerɛ me na sika no ɛyɛ besia. Ne one cedi koraa nnim. Nti me maame frɛ me nso mentumi nka asɛm no nkyerɛ me maame sɛ sika no a 500 mema no na yɛmfa nkɔdi dwa no koraa wamfa wamfa amma. amma yɛn. Jesus Christ. Ɛna Ei! ɔtete sika no si ne kɔ so. Nti ampa ɔde ɔyɛ na ɔfaa sika no nyinaa sɛ ɔde wei kɔma wei ɔde wei kɔma wei manhu sika no bio mu. Nti emu hɔ na awareɛ no anigyeɛ no ɛfiri me mu Ɛbɛfiri wo mu pokua. sɛ ɛnkɔsi baabiara. Nti adidi maa na mede bɛwo nti ahyɛse na yɛnam no ɔka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ ɔntumi nhwɛ ba ɔnya nwoeɛ ɔntumi nhwɛ ba. Nti na menim sɛ bia agorɔ na na wɔredi sɛ Ne na din yɛ yɛ n'asɛm dɛn? paa ama Fom Fosua. Fosua. Nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔntumi nhwɛ ba ɔno deɛ Ao ɔnya ama nwoeɛ name ɔntumi name. nhwɛ ba. Ana mese o, nti menim sɛ agorɔ na na wɔredi. Ɔsɛ ɔno deɛ ɔnhwɛ ba. Ɔsɛ ɔntumi nhwɛ ba, ɔnya nwoeɛ. Na ne nuabaa ka kyerɛɛ no sɛ, ah, na sɛ awo deɛ yɛnya sika na yɛawo, na obi a wobɛware deɛ, adɛn nti na wo se wonya nwoeɛ? Maa sɛ na ɛyɛ n'asɛm paa. Moware wieeɛ na wonyemoeɛ no? Yɛnam no na ɔkaa saa asɛm no. Nti yɛware wieeɛ na yɛ, mewo, menye me ba yi a yɛwoo no no, na kyerɛ sɛ asɛm a ɔka, ahyɛse no ɔkaeɛ no, ɛyɛ nokorɛ, ɔnhwɛ akwadaa no. Ɛdeɛn na, yeah sister, maame, Maame Fosuaa, Yes ma'am. ɛdeɛn na ɛyɛ a mohu wɔ barima ho ansa na moaware no? Eti sɛbi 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 deɛ woka yi ɛyɛ nokora kwasampani sei no eti wo ne ne tu anamɔn no woanhu red flag biara wɔ ne ho bɛrima kɔnkɔnsani ɔnka nokorɛ kyɛ sɛ from the onset anamɔn no a wo ne ne tu no nyinaa red light bi ka kyerɛ wo sɛ akoa wei ɔbɛha wo eti deɛ nana yɛ anam ogyeɛ Kurom hɔfoɔ koraa ka kyerɛ wo. Ɛna still. Sɔre kɔe. Sɛdeɛ wagye. Bɔkɔɔ. Sɔre kɔ. Bɔkɔɔ wadaworo ma. Kɔbɔ mpa yɛ n'akyere kɔm awurade bɛ ɛne ɔboafo. Wadaworo ma. Mary Magdalene bɛbie pɔn kɛseɛ ama. Bɛrima no agyi me dodo wadaworo ma. Mary Magdalene bɛbie pɔn kɛseɛ ama why? Ada a wobɛwuo no. Adaworo ma. Bɛrima no agyi me dodo. Ei! Mary Magdalene bɛbie pono ama wo. Ei! Me kyɛ sɛ wodwen nkora no ho a wobɛkasa saa na wotie wo ya mistake baako no obiara obi ɔmo maame no baa ɛno a ɔmo ma no baa ɛno a kurom ɔfo tia anaa somanfo so asɛ boi ɛdeɛ nti na wante wo ho na adɔm ne foto baa gyama ne ho ɔfɛ Teatea deɛ sɛ sɛ egu ne sisi mu sɛ ne ne n'ayi ne tenten 34 bucket. Ɛho ntini no. Ɛho ntini 7000 ntini 7000 veins. Ɔno wadum ne funu yi IBJ ɛno no o. Obedum. Adum ne funu. Obedum. Ɛde ɛfo voice. Voice. IBJ wɔ yɛ mɔ ne voice na mɔ ne picture mo yɛn fa nto ho. Maame o deɛ kasa. Nti ɔmo tia anaa so na ɛyɛ den. Nti n'awofo de tia me nan so nti me Sɛ m'akyiri ba ɔyɛ no a ma ɔyɛ bɛrima ɔyɛ no ɔnka nokorɛ. ɔnka ɔfa ɔbaa wɔ kurom hɔ ne mpenafoɔ na ɔmo tena nyinaa wɔntumi nhwɛ wɔn mo nti me m'akyiri ba no kɔɔ kurom na ɔtee asɛm no wɔ kaa mu ɛna ɔbɛka kyerɛ me maame sɛ ɔmfa ne nan nsi fam na sei na boys no ɛreka fa aberanteɛ na maame sɛ ɔmo abayifo ebi aware no ɛbɛware no koraa na ɛha wɔn mo nti no as far as yɛn nyinaa kɔ asɔre baako deɛ biribi nni hɔ nom Ah na boy no so wo ne no kɔ asɔre? But yɛn nyinaa kɔ asɔre baako. Yo, ka sɛ. Ma dwuma na yɛde bɛware, yɛde yɛɛ dɛ, yɛde bɛwaree a awoɔ baa mu. Nti emu hɔ no, na menhunu aware no anigyeɛ no. Enti saa 500 no a wo maame kaa sɛ ɔmfa nkɔdi dwa mma wo a wamfa ankɔ no, moyɛ dɛn na na modidi? Ma yɛwieeɛ no, na ɔbɔ me akɔnhoma ten cedi that time. Ɔyi ten cedi no ma me a, ɔse fa tɔ aduane di, me deɛ menndi bi, wonoa a, me menndi bi. Nti mewo me ba yi na ɔde ten cedi sika ho, nti ɛdeɛ na ɔbɔ me akɔnhoma. Wonoa a ɔnni nti na ɔno akɔdidi wɔ he? Akɔdidi wɔ abɔnten. Ah! Ei, ei, boys yi yɛ bi eh, yɛ nneɛma odifo. Wei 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 deɛ wobɛyi kɔ sabaa. Papa, ɔbaa kama sɛ woyɛ Ɔbaa kama sɛ wode kɔ sabaa bɔ ka otwa ne ne to kakra ma ne di. Ah. Hmm. Na wama 10 cedis. Na ɔno akɔkyerɛkyerɛ mpɔnkye so a ne odwan so a ne prɛko nam ɛwɔ abɔnten na wadi na wabɛda. Eduru anadwo a na wabɛhura siw so. Sɛ sɛ ɛpɛ ɔpɛ sɛ simeboa. Yɛwaree foforɔ deɛ na wɔyɛ but akyire yi no ɔsɛ ɔkɔ adwuma na ɔtena dɛ ne sisi ɛndeɛ nti ɔntaa nyɛ. Ba mo wale foforɔ deɛ no nfa anya akwadworo osiw so. Kasa ma piesie. Nti mama na awale no mu anigyeɛ afiri mu. Ɛbɛ firi mu awale no ase no ɔma me ten cedi because ne yɛ nam no na ɔma me ten cedi nti me ware yɛ na ɔma me ten cedi nti me wo me ba yi na ɔde ten cedi sika ho. Ɛna meka kyerɛ no sɛ akɔhoma no kɔdwom ayɛ nso ɛna ɔde 5 cedis ka ho nti ɛbɛyɛ 25 10 cedis sɛ 100 1 million. Dabi 10 cedi. 10 cedi green. Ah, 20 cedis yo. Ah, yi abɛɛ mu na na ɔde ma no. 2018 2019. Na saa tam 10 cedi tɔ deɛ. Na ɛno no na otumi de di dwa. Mepa kyɛw ayi sɛ ɔde 10 cedi wo me ba ɔde 10 cedis ka ma no bɛyɛ 20. 20 ti ɛno deɛ na tumi di dwa. Meka sɛ nso ɔde 5 cedis aka na ayɛ 25 cedi. Awadeɛ mu twɛ ɔkɔ. Ei, awadeɛ mu twɛ obo paa yi. Ɛda awadeɛ no gu yɛ yɛ a ataa na wampam Wampam no. Ɛda no na na wɔ sɛ nka mo twitwa nkrataa biara mu. Na ɛsɛ sɛ ɔtoa so koraa kɔ. Ɛne twitwa nkrataa mu na ɔma akɔkɔ. Ɔma no de na sɛdeɛ yɛaka ne mfie bia yɛ nkrataa. Ɛne kwasɛm. Deɛ yɛaka ne fie agye ato bia. Saa ta no ɔnhyɛ ka wa nti ɔsɛ kò firi. Ɛno ne ne nkrataa no. Ɛno ne nkrataa no. Sɛ saa tam ɔsɔfo nya mehyira so. Bɛtɛ ma no di yɛ deɛ yɛte fie yɛnim sɛ yɛ nkrataa. Ɛne sɛ nkrataa. Ei but wo tietie mu paa deɛ a ɛneɛ ne mmamu yi bi mu mu bi mo yɛ ade o. Eyi maledi. Eyi maledi. Mo yɛ ade because nkurasesɛm a boys ni bi di. Ano den. Ebi gyi bi. Ɔmo hyɛ da bɔ ɔmo ti sɛ yɛkɔfa nkurɔfoɔ mama aha wɔn. Ebi na wayɛ awura yi. Eti ɛba saa ɔbaa no ɔbɛtena dan mu abɔ mpae bɔne. Atia wo. Na wayɛ criminal direction. Wode asɛ n'adwuma. Wabɔ n'asesa. Ɛda no kyerɛkyerɛ. Woyɛ criminal direction na de agu nso asɛ n'abrabɔ. Ɔnam saa ɔpɛ bi sɛ ɔnyɛ bi. Ne tɔ asɛsɛ ano fi. Na watɔ nsa nom. Wotɔ nsa na wode ama no. Wɔwe nsa saa. Ɔmo abɛsɛ atwa ne ho aba ha ma wo. Wogyina ma paa o. Ama ɔho ɛyɛ na ɛyɛ wɔn n'afo ho afu nyina kyerɛ kyɛ sɛ biribi ɔhu ketewa n'anim bi wɔ tiwa kakra na wɔn nso nyansa ebinom ebinom mmarima no nso wɔn yɛ serious hwɛ bɔyɛ kɔkɔɔ yi ɔbɛtena ɔtafere tafere ayi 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 oyɛ serious kama ɔbɛrima fɛfɛɛfɛ sɛ nso onya. na ɔno nso ɔbɛɛ burukusu nti sɛ Aburukusu. ɔbɛɛ kotaale nti ɛnyɛ asɛm sɛ ketewa gay yɛ nim paa ɛsɛ baa kasɛɛ ne den Obiebie stores ama no. Na boy yi so nti gyae. Dabi deɛ obie so Ɔno nso ne akyerɛ try no. se kakraka. Ɛyɛ Sɛ gye pim. sɛ Asɛ wanim. aberanteɛ bi de wɔ obie biribi so akyerɛ me ama meka hwɛ a. Ɛn wɔn mo hwɛ ne kyerɛ kwan. Ne try se so no do. Nice guy. Ɛnyɛ asɛm Na ketewa. hyɛ ne nsa ho nwi. Nwi. Ɛna n'ano no ayɛ kɔɔ sɛdeɛ watwi kɔnhwɛn no. Wagyimi agyimi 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 ma ɔle bia ni wakyɛ abu. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛmaa no nso wɔn yɛ serious no nso a. Wɔn nya. Abayɛ ɔtɔ otumi sɛ nka onya bɛrima papa sɛ ɔbɛsɔ ne mu a. Nka onya nka ɔbɛyɛ kama soso. Na adwuma no pɔn ho. Sese nti wɔwale wampɔn ho. Wanto adwuma no so ampɔn ho. Kasa wa ba pa. Nti sɛ woyɛ de adwuma. Maame mekyerɛ adeɛ. Wokyerɛ adeɛ. People teacher. Nursery. Na private school. Private school. KG wa for madam. Nursery 2. Nursery 2 madam. Sɛ ni ɔkɔ a lion ya. A lion as a tail. Has a big head and a very small waist. Peter Piper. Peter Papa pick a pair of pickle pepper. Pair of pickle pepper Peter Papa pick. Madam, sɛ no ana wokyerɛ nkora yi. Private school mpo ɔmo akatua yɛ sɛn. Ɛyɛ sɛn. Ɔba kama sɛ ti TV susu. Ɛyɛ mma mu abi nhwɛ yie o. Sɛ mo fa nkurɔfoɔ ma ma ayowa. Me mma bi a ɛwɔ aburokyire mo mɛwale abaayewa yi ma me wate. Ne ho fɛ very cute. Ogyina hɔ na ahwɛ na. Kokoro fɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Kɔfa kwasampa ni. Sɛ me mmɔ akɔnhoma. Mom yɛntie nea ɔduru nɛ. Mom yɛntie. Why? Aware ndɛ sɛbi me ma pɛ sɛ ɔma me nsa mmerɛ efisɛ first ɔde nsa bae na menni fie. But according to ɔbaa no. Second one. According to ɔbaa. Aware ndɛ sɛbi me ma pɛ sɛ ɔma me nsa mmerɛ efisɛ first ɔde nsa bae na menni fie. But according to ɔbaa no. Second one. According to ɔbaa no, ɔse ɔde ɔse ɔde wo nsa abrɛ wo. Ɔse nsa no ɔse nsa no ɔde aba two times. Ma menkyerɛ mu kakra wɔ hɔ nkyerɛ wo. Na nso ɛwɔ sɛ wonya nteaseɛ wɔ hɔ. Yɛhyiae, abusuafoɔ no hyia ne yɛwɔ Wednesday. Yɛhyiae sɛ yɛka asɛm no, ɔso ɔnware bio. Ɔhɔ kɔyi nsa no de aba, ɛna mɔfa mo, moyɛ mpanimfoɔ a modi dabi, ɔma mɛtɛm so megu aware, moma so mɛka asɛm. Deɛ ɔso ɔntumi nware bio, mo sɔre afei mo sɔre kɔɔɛ, ɛna me mekɔɔ apagya. Deɛ mo apagya na mo frɛ me sɛ, hana de nsa no aba, saa daa de ne yɛsɔre naa. Na menni hɔ de ɔmo ntumi ngye, ɛna me sɛ mate. Ɛna mo kɔɔɛ, ɔmo nyinaa sɔre kɔɔɛ, nsa nso ɔde kɔɔɛ sɛ ɔde to me menim. Nti maa sɛ yɛgugu yɛgu so a yɛkɔ na na afei na meka sɛ na meka mebɔ no akɔnhoma na mebɔ no akɔnhoma mesɛnde sika de ma no everyday biara afei kɔ na ɔsan ɔno asa request na mesɛnde ma no ne yɛ Tuesday bi ano anwummerɛ ɛtwa ne phone bɛyɛ sɛ nine na ɔka kyerɛ me mamfɛ no bim ɛde kyerɛ wɔ ne nda anɔpa ana mebɛ adwuma ɔdum na Me wɔfa no a, me wɔfa baako, ɔno aware no, na ɔgyina mu bi. Ɔfrɛɛ me sɛ Hana maame afrɛ no sɛ, sɛ m'asɔfo amfrɛ Hana anwummere bio. Na Hana ne bɛrima no ti da baako mu. Sɛ m'asɔfo amfrɛ no bio na bɛrima no abegyaa no. Ɛna saa na maame no reka na ɔsɛ, ah, na sɛ mate na mefrɛ a, wo Hana wɔ fon so. Sisi nti na wo maame Ɔka kyerɛ sɛ ɔsɛ a ɛyɛ ampa. Ɛna sɛ a ɛyɛ ampa deɛ ɛsɛ sɛ wɔn sɛ wosɔ afɔ m'akyi. Sɛ me fa ɔso nwale bi. Ɔnfa me nsa mmerɛ fɛsɛ ɔno ba. Ɔpanin na ɛno no wafa w'akyi sɛ sɛe. Sɛ sɛ wo ne no ware yɛ no wo ne no ware yɛ no wakɔfa ɔbaa foforɔ. Ɛna ɛno nti ɔno agyina so ne wagyae. Na sɛ ɔno kɔfa bɛrima foforɔ a Sɛ no de nyɛ w'asɛm sɛ wo pɛ sɛ wo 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 ne ɔbaa foforɔ tena nti na Sɛ wokɔfa ɛnyɛ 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 m'asɛm deɛ a, ɛtumi sɛ ɔware yɛn a, o ɛme sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔmpɛ me bio no, ka fa me nsa no brɛ me. Nsa a ɔde baeɛ no na menni hɔ. Ah, na sɛ Enti obiara wɔ so ɔde nsa abrɛ wo two times. Ɛna me kyɛ me asɛm me sɛ ɔma me nti mu wei na ɔno nso ɔso ayi ayi mapɛ mapɛ agyigya sei no. Nti ɔpanin Mepakyɛw, deɛ. mepakyɛw, ma me nkyerɛ, mepakyɛw, ma me nkyerɛ mu wɔ hɔ, mesrɛ wo. Ma me nkyerɛ mu. Ɛna me sɛ, ah, sɛ wonim sɛ, nsɛm de sika, na me de sika ma na ɔgye. Sɛ ma ɔgye nsɛm bɛn na me ni fie no, na me ka so ɔyɛ me yere. Ɔde ɔde sika ma wo, wode sika ma na ɔgye. Na ɔgye. Ɛsɛ deɛ ɔba na ɔhwɛ no. Daabi, daabi sɛ me ba ne ni ne nkyɛn. Na me ba na ɔme me nkyɛn sɛ mesɛnde ɔno ne sika. Na wo sɛnde ne sika sɛ wode kɔbɔ no akɔnhoma. Ɛhɛ, sɛ because sɛ me ɔfa me nsa mmerɛ nti ɔda sɛ yɛ me yere. Sɛ kodu mpanimfoɔ anim a menni fɔ wɔ hɔ. Ɔpanin, ɔnsɛ ɔnsɛ nkɔmɔ a wodi no, nkɔmɔ a wodi no, sɛbio awura no na wopɛ sɛ obu no kwasea. Ɔbaa a wowayɛ ne ho adeɛ a. wo wo ne te. Dabi, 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 nkɔmmɔ na yɛdi. Ɔbaa a wowayɛ ne ho adeɛ ano ne te a wɔn mpena ɛtrɛte no a wafiri awadeɛ no ase. Enti wo no asetena no a ɔbaa no ne wo te no, deɛ wopɛ na wokɔfaeɛ? Hana nso amfrɛ girl no da. Ɛna me se, wo aware ɔbaa no ne te. Waware ɔbaa no ne te. Mm, ɔpɛni nti awura no ɔse awadeɛ no ɔmpɛ bi. Ampa, wode nsa no bae. Ah, na wo deɛ wo ne te awadeɛ ase no a wokɔ ware wokɔ wo ne ɔbaa foforɔ kɔ twe mpena no wo deɛ woammu no kwasea. Ana wo se ɔnwale bio? Me ni problem, yɛaka wo so nwale bio. Nwale bio na sɛ sɛ bɛrima de nsa kɔma no. Na sɛ ɔpanin wɔ sɛ ɔde nsa yi abrɛ wo ne w'abusua two times. Ah, first one meka sɛ ɔde nsa no bae na me ni hɔ. Abusuafoɔ nso anso. Menni hɔ, nti me mebɛbɔ ne nsa. Nti sese da bɛn na wɔmfa wo nsa no mmerɛ woɔ? Ɛde yɛ ɔde fa me nsa brɛ me ni problem. Sɛ dɛ meka kyerɛ sɛ ɔfa me nsa mmerɛ me. Bisa no, memfrɛ no. Sɛ ɔfa me nsa mmerɛ me. Ok, mate wo deɛ mɛma me panin no akasa. Why? Ɔhene ni frɛ me mpeke o, ɔda hɔ no, ɛna meka kyerɛ no. Ah, adɛn nti na ɔhene ni frɛ wa? Adɛn nti na ɔhene ni frɛ wa? Wompeke. Me ba na me ba na ɔte me nsa na me ni problem. Mɛhɛ mɛ ti ne kɔ bɛsɛ ne efi ne yɛ ne kɔ bɛsɛ ne sika ma mɛsɛ ne sika ma no. Kɔ da hwɛ akora no. Ɔhene ni frɛ me ni problem. Mesrɛ wo. Eh, munyi no mfiri so, munyi no mfiri so. Maame, na Fosua, wa wo ne ne te no, eh, nokorɛdie no a ama no anaasɛ ɔkɔfaa wo ba, ɔbaa bɛn ne ɛsɛ ɔkɔfaa no a ɔbɛtrɛtee wo no? Ma sɛ ɔno dza medii kan ka sɛ nokorɛ no a wanka ankyerɛ me ne sika no bɛsia no wei nti m'aware no mu dɔ firi me mu nti na menhu kwan bi a mɛfa so a mɛfiri aware because saa nneɛma no ɛngu awareɛ nti me menyɛ me ba no a mewuiɛ na me ba me maame yɛ me operation nti me maame bɛfa me ba Akosoa Nti ɛhɔ na ɔkɔfaa ɔbaa no wɔ y'asɔre hɔ nom. Asɔredan anan mu. Ah, nti na mede Mo nyinaa mokɔ asɔre baako no. Ah, na mede ɛyɛ allege sɛ yɛse yɛse. Nti later na me me firi me maame hɔ na mekɔɔ yɛ no na mekɔ tee sɛ ɔne girl no ɛretwe mpena. Ɛna me firi bisa no sɛ ɔno deɛ sɛ me me bɛwoeɛ no wantumi anhyɛ ne ho so a afei deɛ maba. Nti ɔnyaa girl no akyi deɛ no yɛntoa y'abrabɔ so. Nti ama afei na still deɛ ɛkɔ ara na ɛkɔ. Nti asɛ ɔbaako waree me deɛ masiesie me ho mekɔ n'adwuma mu hɔ no ma makɔfa me bag no makɔ na ɔka kyerɛ me sɛ girl no abɛka akyerɛ no sɛ sɛ aware no yɛkɔ wedding ase a ɔne me di ntɔkwa. Mekɔ menka m'ano ntom na menyɛ dinn. Bɛɛma no bɛɛma wei a ogyina ti ayi so yi berɛ a ɛyɛ a na ne nto denden sɛ banfo bɛsi ɔno hyehyɛ saa mmara ma wo sɛ wokɔ wɔ ɛden a ne mpena ne hɛ ɛdeɛ nti na mo ha mo gyi mi mo ho saa saa boy wei. Wei. Eti koa no tum na ne mpena no. Na mbɛka kyerɛ mista nso mista nso n'adwene sɛ sɛ girls ɔne bɛko deɛ. Ana wɔn de nnuro na wɔn de yɛ girls na ana of late for girls bi na wɔn use ade. Ebi yɛ saa ma lady. Because ntiaseɛ nim. Ebi yɛ saa paa. Dabi maame yi paa n'adwene mu da wo gay n'adwene mu da wo paa. Ah bɛrima a wapam ɛyi nti saa adeɛ ɛhyɛ no kabɛyɛ ɛhyɛ no ɔno na ɔpam no okuro no so. Security and cover. Nana ebesi ne kotodwe. Kabayi a ɔde eh, star star abɔ ne bo. Asɛ mmerɛ a yɛkɔ school no wobɔ green a wo session na ɛbɔ ɔbo. Wei wɔbɔ black. Eh, black star. Oh, wanyɛ ade. Na ɔse ɔse ɔgye ne nsa sɛ deɛ ne mfa ne mfa. Wonkɔto ntwene ɔmo te ɔmo ɔmo ba ma so. Mama nti yɛbaa sɛ me ɔkɔfa ɔba na me menyɛ nyinasoɔ. Na ase me nwale. Me nwale biem ɛna me sesa me nneɛma akɔgu baabi bɛyɛ 5 months sesa kɔgu obi dan bi a ɔnwie yɛ mu. Nti asɔ yɛ ɔsɔfo na gyee me tena ne mission house ha kɔsi sɛ abusua no tena Ɔsɔfo ase. gye watena mission house ɔtwe mpena wɔ asɔre mu sɔfo wahu. Ɔsɔfo kɔ ɔdidi yɛ sɔfo ata ɔne genya didi yɛ sɔfo ata. Boy yi. Ɔsɔfo kaa sɛ ɔnkɔ. Nti ɔmo mmienu ɔmo agya asɔre no. Ae sɛ ɔmo nkɔ bi. Ayo ɛneɛ sɔfo ayɛ n'afa mu deɛ. Ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛdi bɔne. Na ɔbaa no akɔfa no ɔno nso ɛde adwuma. Wɔgyaa no. Akɔfa n'adamfo sisi a. Ɔbaa no Wakɔfa ɔbaa no nso adamfo. Akɔfa boy yi adamfo. Ɔbaa no akɔfa boy yi adamfo. Wɔgyaa no. Do me I do. Do me I do you. Ee ɛne boy wɔwɔ ayi post wɔ kuro no kuro bɛɛ so a. Ayi kɔnoma ɛɛ ɛbɔ ho sasa. Ti sasa hɔ na ogyina ahyɛ shoe gyina ne shop anim. Awurade Nyankopɔn. Yee. Mantam wɔ din bɛn na yɛde frɛ no? Chairman. Oh, chairman. Chairman deɛ a ɔbɛ chairman. Chairman chairman. Saa no ɔmpae no chairman chairman na ɔnso agye ɔnso ayɛ nsa sɛ chairman. Akora ketewa koraa nim no. Ah, woka Chairman. chairman deɛ wosi sasa na ka sɛ wopɛ chairman akora wawɔ Sasafoɔ chairman. Mofra no nyɛ dɛn nipa no sɛ ɔne ɔne me nkasa na abigye so deɛ moka sɛ mebɛkyɛ ɔno yɛ akwadaa na ɔno nso ɔne me nkasa me wɔ wei ho adagye a mebɛfrɛ sɛ mene ne mekasa ayɛ na wɔ abigye no so wonim deɛ w'adwuma a woyɛ no anaa sɛ ɔno gyina wei sɛ ɔno ɔhene no ɔne ne nkasa no wobɛfrɛ no ama me sɛ mene ne kɔsa na wei no ɔno ɔno ɔyɛ hwan baabi ara so tete bra mesɛ wate ɛwɔ baabi a bɔkɔɔ maame kasa Nti ɛbaeɛ na abusua no nti meka kyerɛɛ wɔn sɛ menware bio nti abusua no afanu no nyinaa hyiae abusua a wɔbɛgye aware no nyinaa hyiae na yɛkaa asɛm no nti mekɔ metɔɔ nsa no hyɛ me bag mu ɛna mede kɔe nti hɔ na m'ase baako ka kyerɛɛ me sɛ wɔn amma sɛ wɔbɛgu aware no but wɔn baa sɛ wɔbɛsiesie aware no nti wɔn ntumi ngye awareɛ no wɔ yɛyɛ mfie nti sɛ wɔn ka asɛm no wie na mekɔda dwen ho na sɛ menware bio ma memfa nsa no mmra nti bɛyɛ four yɛsɔɔ asɛm no so no bɛyɛ four ɛna mede nsa no kɔɔ m'abusua fie mekɔeɛ a m'ase baa sɛ ɔno ɔyɛ baa panin ɔngu aware nti wɔnnye nsa no Ɛna m'asɛ bɛma ba hɔ nso yɛ Pentecost adɛn nti ɔngye na ɔmo frɛ wo phone so. Na ɛsɛ nka wode to hɔ na wode to bama no so to twene bama no so na akɔ baabi. Ɛna ɔmo frɛ ɔmo frɛ a ɔse sɛ yɛ nsa na ɔmo de aba deɛ a ɔngye na wo deɛ wo nsi hɔ nti na m'ase ba ate me Ɔse dɛn nsa na de aba de aba deɛ ɔmo nye na wo deɛ wo nsi hɔ. Ɔmo nye. Ah na wo deɛ wo nsi hɔ. Ɛɛ na ɔse ɔmo nye adɛn na ɔmo agye ɔmo ntumi nye wo ntina hɔ nsɛ ɛɛ obi ba sɛ ɔbɛwale wo a wei mo awaleɛ no ɛwɔ kɔɔto mmra mu obi ba sɛ ɔbɛwale wo a gyiga anaasɛ wakɔ wakɔ hɔ because boy wei nya de obedi w'akyi akɔ da na kɔ twam na nya kwan wale ababaawa a woyɛ kama sɛ deɛ ɛde obi bɛnya wo na ɔhwɛ ne ba na ɛsɛ akwadaa no ɔhwɛ no aha kasɛe nti mede nsa no kɔ na maase sɛ ɔnya mede sii maase nkyɛn ɛna mama me deɛ mefiri kurom hɔ because na ɔnya ɔhu sɛ Na mehu sɛ Onyame a ɔbɛdi me dɛ, ɔba me fie, ɔba anadwo, ɔba sɛ ɔyi nna maako maako, bohu a na wapue wɔ so. Ɛbɛyɛ dɛn? Sɛ mama ɔba a ɔse ne ne nsa wɔ me hɔ, ne yere ne me nti no, n'ase na ehu nso da me ho wɔ kurom, ɛwɔ sɛ mefiri kurom hɔ. Ɛna mefiri hɔ na meba tenaa paako so anom sɛ bɛyɛ four years Ne ni. ne yere da so no nti Ah, ɔba wo sɛ hɔ. ɔkɔɔto no nti, sɛ ne nti ɛni kwan koraa sɛ bɛrima afrɛ me anadwo, ɛni kwan sɛ bɛrima afrɛ me Ei. anadwo because Ɛyɛ ɔwɔ chairman. court. Chairman Mpakyɛw no. ae. Ɛyɛ nsɛm kɔ so o. Oh, malady. Ee babaa wo ayɛ yɛ o. Kasa yi. Nti mama mede nsa no si hɔ na mekɔe na ne nana faa nsa no kɔsii dan mu. Nti mama bɛyɛ one year akyi na ɔsan ɔfrɛ me bro me nua wɔ phone so, ɔfrɛ me nso ɔfrɛ me anadwo. Na maame ka kyerɛ no sɛ mma ɔmfrɛ me anadwo bio. Sɛ ɔbɛfrɛ me a mma ɔnyɛ ne yere mma ɔmfrɛ me anadwo bio. Nti mo na ma ɔfa frɛ me sɛ ɔse ɔsan agye ne nsa. Na maame san kɔtɔɔ nsa no foforɔ ne kaawa no ɛna mede nsa no san kɔɔ last last 2 years 24th na mede me ne me papa nyaa de nsa no kɔeɛ. Mekɔeɛ a wose wabɔ me dua nti nsa no wonsɔ mu. Ɛna m'ase baa Na mo nso mowɔ adagye papa, monto ngu hɔ na monkɔ mo baabi. Ɛna m'ase baa sɛ, a ɔde first one no baeɛ no, me mafa nsa no akɔsi hɔ, woama ha sɛ wobɛgye wo nsa ɛne nkoraa no abɔ nsa, na adɛn na woasan ase wo girl no nsa mfa nsa no mmrɛ biom? Mama yɛfrɛ wo baeɛ a wose woabɔ me dua because me maame aka kyerɛ sɛ me ne bɛrima no te nti mafa w'akyi Hwɛ nti deɛ ɔno wobɛgye bɛrima kyerɛ. no ayɛ frɛ nti sɛ wobɛgye nsa gye sɛ bɛrima no a me me ne no te no ba ansa A na ɔno woagye no afa nsa ɔbaa no. no. Ae. Sister gyaa ka, gyaa hɔ no ka, wo so wo ba no na ayɛ dɛn, ɛyɛ me tan koraa asɛm no yɛ me tan. Mama nti akwadaa no ɔnhwɛ akwadaa no firi sɛ mewɔ akwadaa no December no wanya 7 years ɔbɛto ne din wɔde ntaade mmienu na egu bag bɛto akwadaa no din last year na ɔbrɛ me 6 million sɛ mefa ntɔ ataade ma akwadaa no ma wɔntɔ mpaboa ɔntua school fees ɔntɔ biribiara. Ɛno ara ne sɛ wɔte hɔ. Wɔte o maa ɛna edi kan no yɛgyae foforɔ no deɛ o maa na wasɛnde ebi a 100 nti me meka kyerɛ no sɛ yɛmɛ nya neɛ ne akɔ nti ɔno deɛ week biara no ɔma me 100 cedis sɛdeɛ ɛbɛyɛ akwadaa no bɛdi Every akɔ week school. nyina 100 Ah, na me cedis. nso me me nso me nfa Ɔbaa bi. koraa ɔnha w'adwene. Ah, me nso me nfa bi because yɛmɛ nya neɛ ba ne akwadaa ma me wɔ maa na aba ɛwɔ maa ɛma ɛwɔ maa na akɔ Da kaa. bɛn na etwa to a ɔde baeɛ? Deɛ etwa toɔ koraa yɛ April no 27th April ade si a ɛna ɔde April no. 50 cedi ebi maa bi mu kɔsi sɛ akwadaa Boy yi a ɔno gyina hɔ sɛ ɔne obi nkasa no. April no ɔsan de ne ba 50 That's cedis. what Tim sɛ nkasa. Na me ma bɛnya adagye na ma ba abɛfrɛ wei ne wei Yɛ ma ɛba kwan abɛkasa. koraa baledi. Kɔ wo krapan wei aso a na kɔ nkɔmua sɛ lotto kiosk a lotto kiosk a ɛyi zuba abɛka sɛ yɛ bɛpagya Yɛyi firi hɔ no. eti yɛ yɛ sugar Yɛpagya Yɛ no. ma kwan koraa. ɛte boɔ ho sasa sɛ yɛfrɛ ne chairman ana abrampa Malady. fa ne kɔ legal aid rɔ nkɔgye Ne krataa kwasɛm. Matie. why Matie. tietietie me meni adagye a me ne wei bɛ akɔ Ah, kasa chairman. eti legal aid foɔ bɛ sɛfo no lɛtɛ ɛhɔ deɛ ɔmo frɛ no a Ɔbɛba. ɔbɛkɔ why maame difoɔ brɛ mu Malady ɛ nsɛm ha na nsɛm bi wɔ hɔ nom a yɛ anan no ɔdene ɛsene mmaa ɛsene nkonti mmaa sɛ ɛbɛsa mmarima binom a wɔn pieto ɛso ateteɛ ne kwasɛm ne kwasɛm me nua baa kafra ne yɛ ananya mu a waduru ɛyɛ wawale mfie so 28 deɛ ɔdaatam na nka agya ɔsɛ ɔtɔ bu ase nso ɛnyɛ basaa wontumi nfa aba nwɔ ho ɛyɛ bɛrima koro yaa nanso ti pɔnkɔ so mmarima bi a yɛkɔhyɛ wɔn a yɛnyɛ tire ɛmfa nhwehwɛ mu nti ɛna akɔkɔ wie sɛ yi nkɔba nimonyamfoɔ asɛbe wotetie deɛ ɛkɛnyɛ mmarima bi sɛ na woyɛ wɔ mu ka yɛ Romeo mu. Anaasɛ Robert nom sei na ɔsɛ gyina wo ho. Nanso ɛnyɛ amma no saa deɛ a, saa akoa wei, my lady, mɛtumi aka sɛ ɔbaa wei kɔ ɔnya n'akyi nie. Ɛnsane sɛ ɔntumi mfa ankɔ abɔ me paa. Me ara mɛkɔ akɔtutu agu ne kɔntɛna no anim, me wiem de kosua ahwe sɛ dim sɛ ɔsɛ ɔbɔ dua. Ɔno na ɔsɛ ɔbɔ dua o, yɛde yɛmmɔ dua. W'aduabɔ nnim, na mmom ne nsa na ɔde brɛ wɔn a wɔde dwa ho no, ɛno ne yɛkɔtutu agu ne kɔntɛna anim. Papa Chairman a wotie yɛn, Chairman, ah, Awurade, yee, woyɛ woyɛ wobɛsa kɔnya obi ba. Ohiani bi ba na wasa akɔforo no, ɛna yɛ na mu ɔya. Na ka wo nan anim te sɛ dadeɛ a yɛabɔ ne brasmate. Na ka deɛ ka nkoa deɛ ka wo deɛ ka wo ntumi sɛ ɔbaa pɛ. Nanso ɛnyɛ aba saa. Yɛbɛnya wɔn a wɔn adwene wɔ fam na wɔn bɛdi w'akyie. Gyae kɔɔto sɛm no yɛawale kɔɔto no madam gyae. Kɔwɛ nkrataa egu kɔɔto sisi a KME ha yɛ kɔwɛ nkrataa egu hɔ wɔn nyinaa obiara tiritiri mu hwia wɔn na se yɛ de yɛ awale kɔɔt eti yɛ ɛba saa wontumi nwale wɔn na ka kyerɛ hɔ kɔɔto bɛ na bɛ ka kyerɛ sɛ mekɔwale anaa mehyia mepɛ o kɔɔto na bɛka kyerɛ sɛ okrataa da ha wokunu metwam bɛma di bɔkɔ so ɔbɛgyegye wo saa na wɔbla bɔ asɛe. Wɔde nkwasa keka kwasa keka sɛ yaa o ma wale o menye nkotwa kɔto krataa how dare you wonkotwa kɔto krataa ɛnyɛ pɛ na de kɔ saa yɛ kɔɔtofoɔ no ɔmo nhye no kɛmiɛfoɔ ɔmo nhye mpipase no tumi bia ni hɔ wɔ wiase sɛ kwasa bɛma bi si wɔ gya o eti ma kɔsa krataa nti mɛnwale kɔɔto na wale wɔ Ɛyɛ adansedie a sɛ yɛdi adanseɛ. Na mo ha nkurɔfoɔ ma mmaa yi. Ɛma saa. Fɛfɛfɛfɛ sei. Ne wɔte hɔ. Sɛ wote hɔ yi. Ne wawale. Asɛ na bɛte kura ahwa. Yɛ ma ma lady. Me pɛ sɛ mɛka no. Hwɛ na so ntɛm. Hwɛ bɛrima so ntɛm. Hwɛ na so ntɛm te sɛ ɔwia dabrɛ. Adeɛ a wɔde yɛ ma mmaa yi. Ɛna ɔden. Ɛya. Ɛna ɔden. Ɛsan akɔ tetɛ no. Sɛ ma wale o. Ne yɛn dwa kɔɔto krataa. Wafa ɔbaa ne ne te. Ɔno deɛ ɔni a ɔni. Dabi ɔni atenka. Difo fɛ. Nonsensibility bi a na mu tɔ na mu di ɛsɛ hunu. My lady gyae nsie ɔkyɛkyɛ kɔ wale kɔ pɛ bɛrima papa no ɔnwale o. Na ɔnya nsa nkɔsa asɛm nsɛ yɛyi twa kɔɔto kratam kɔɔto kratam bi aguo bi ɔmɔgya awadeɛ bi ɛmo nhyɛ no. Abaayewa fɛfɛfɛfɛ. Na ɔkɔdi kwasampa yi no akyi. Ne fɔm fɛfɛfɛ. Sɛ ehunu saa. Frɛ no chairman. Ɛna ɔde te sasa hɔ. From April bosomi April May June July. 10 cedis. 50 cedis na wɔde ama no. Wɔbrɛ wo didi. No ei. Na ɔsan bɛgyina sɛ kɔɔto krataa yi ntwam. Ofuo no. Papa Abrampa. My lady. Nyame nhyira paa na yɛ pagya yi mu na eh, difoɔ baa ɛyɛ Florence ɔyɛ fa Florence ah ma Florence ma Florence ɔso wɔhwɛ dendendenden labito labito ɔso ɔte TV ho hwɛ dendendenden nti baabi a obi a yɛkyia no paa Nyame nhyira no sɛ ɔwɔ akoma pa no ɔhwɛ yɛ ma lady Me nua baa yi deɛ mennwunu no na mɛka asɛm na akyerɛ no. Kɔ na mɛnkɔyɛ biom, na deɛ kyei sei amma wo so. Ɛfiri sɛ saa wei a wokɔfa ato wo ho so ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ. Sɛbi aboa biara bɛdi m'aduane a, anka ɛnyɛ me ya. My lady, sɛ kwaku a sɛbi aburu ne nsa hyia sekae, ɔnnɔ, nso wowie aburo yi, ɛnyini yɛ wo na bɛdi ka bɛtwa bi aweɛ. Kyɛ sɛ adeɛ bi a ɛwɔ afuo no wɔn bɛdi kan afa bie. Wenkeɛ noa ne sɛn ɛna amene. Abaayewa 28 years ɔsua adwuma ɔsɛ mɛware wo mewie a me koraa so mewɔ container yɛn nyinaa bɛyɛ adwuma abom. Ayɛ amango ase. Ɛmi sɛ wɔn de aduro. Biribi na nso wɔn yɛ. Boy. Nkɛnyɛ ne so ni. My lady, ayɛ ama A nkwasi. ɔno abɛhyehyɛ mmara ama no sɛ Ae. ma yi ma wo ten cedi na me Ae. deɛ mennidi wɔ fie. Ɛmɛtɔ aduane adi ansa na maba. Adwen bɔne. Ɛna ɛwɔ wɔn tirim na wɔn de nam wei. Wei yɛ w'akontaa, nyɛ brɛ na abrɛ. My lady, wei wɔyɛ w'akontaa. Wei wayɛ no ama nkoase driver. Bankye ama, bɔtɔ ama. Wei wabɛfo ɔbaa yi so ɔware no container ama so yɛwie wei adeɛ sika yi wasese agya agya kudeɛ megye 2000 agya mponsa megye 1 cedi atete aguo bebrebee akyɛ sika no na sɛbi moanyɛ sika nkɔ ne mu na wasese ma me 500 Fɛ nni dwa ma mefɛ nni dwa nyɛ aduane ahodoɔ bɛ mmienu bi ɛnan nsiwa na nka moatumi adi ɔsɛ daa mentosɔ saa asɛm yi so wei yɛ bɛrima. Wo a wo mpra ne saa aberanteɛ chairman chairman. Maamefoɔ no nso yɛ tɔ da bi ɔmo ntie yɛ sɛ yɛbɛka kyerɛ no sɛ boy no nyɛ ɔse ayɛ ɔmo yɛ abayifoɔ. My lady no ne asɛm no o. Ɔyɛ assembly sɔfo ɔse ɔni sika nti maame ɔbɛ fi na ɔkyɛ me maame maame mpene. Wo ware yɛ assembly sɔfo. Meware assembly sɔfo na nka ɛware me. Ah! Asa na ɔbɛma da na ɔfa bɛ ɔnfa wɔ ba da ma na ɔdɔ me paa. Assemblies of God sɔfo ɛna nka ɛbɛ wale wo. Ɛbɛ wale maame se asɔfo de ɔmo ni sika nti ɔbɛ fi na ɔkyɛ maame. Wo maame sɛ asɔrefoɔ deɛ ɔmo ni sika yoo wo maame so wagye n'ani so. Ɛne ne nnɛ. Dabi afei na ɔka sɛ waha me. Yoo nti ɔsɔfo no sese wawale. Mama waware. Na ɔpɛ w'asɛm. Mama ɔpɛ me paa yɛka sɛ ɔbaa dɔ bɛɛma a na mehu ne sɛ. Ka wo ho ne asɔ ayi ɛyɛ assemblies foɔ ma akuo ntoma. Ɔbɛ fi na ɔkyɛ me na maame nyi so maame sɛ ɔte sɛ me ne kasa koraa na ne bu afu na afei nso ɔte ne papa fie nti ɔmmɔ bra. Na wei ti saa tailor wei deɛ wo maame no. Ee wo maame nso ani wa wo maame nso wo maame nso wa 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 yɛ yi wa lɔki o. Yɛfrɛ no ɔtɛlɛ. Eti wo eti na kyerɛ sɛ wei no chairman yi deɛ na ɔyɛ millionaire paa ɔmo ma da mu. Akiri kiri kiri ne ti. Kasɛ. Malady na sɛ sɔfo nware kora nka ma no nware no. Sɛ sɔfo nware abira sɔfo show interest no. Malady, yɛanyena ntom a, ɛnyɛ afei na yɛbɛgyina atom. Seesei Malady, yɛsoa nkonya so pɛ, mɛma Abet abɛyɛ nwa, mɛma Abet aware maame yi. Ɛne kwasɛm. Abet nwaree o, sɛ Malady ɔte fie ha nyinaa. 10 years nie. 10 years ni. Abet bi. Ohu ɔba Wɔn wo ba Abet. Wɔn wo ba Ti Abet. na ɔno nso ne nneɛma nkɔ yie. Ae, wɔn nate asimsim sɛdeɛ Ɔnsa sɛbe asɛ asɛ yɛawɔ n'akyi Ɛne kɔ yi. kwasɛm. Na wanwen ne se asɛ nneɛma Ae. nkɔ yie. Osu wɔ akyire wɔ saase ɔpɛ. Sɛ keekeekeekee. Ɔsɔ pɛ no. Na wɔn sɛ yɛmfa ne number ma no. Abet no wɔ yi. Ana boa. Ɔmo sɛ ɔmo bɔ nka Ah, asɛm. ɛnyɛ wo ne ayi, eh, opele mu na frɛ yɛn. Abet, ɛyɛ nokorɛ ka na maame. Ah, wo ne opele mu na frɛ yɛn. Wɔn ka saa. Malady, Hyɛ mu to odiifo ni. kɔm na ta okɔ. So ahu. Abet yɛ yɛ ka bi ama wo yɛ fidie sɛ nte saa. Yɔ yate, wɔbɛkɔ. Wo deɛ yɛ Yɛ kɔ bɛbu a. sɛ yɛ number. Na abɛte deɛ bɛyɛ. Malady, nti deɛ mede ka ne sɛ saa chairman chairman yi, ɛboɔ ho sasa. Wo a wonim aberanteɛ bi a sɛbi eburu sɛ bɛn, Asɛ wɔyɛ bɔ kɔhwi no ni. sasa no, nyɛ wo na Kwame Alhaji nso. Kwame Alhaji ɛwɔ saa kwan no so. Malady, yɛ ma no ate aseɛ sɛ sɛbi wɔnyɛ bɛrima nsene obiara. Ɛne yɛfa obi adeɛ nni yie, yɛnye nsɛe no. Kwasiampa ni hwɛ w'aso dan mu ɛne wo nan hweahwea sɛ Otumfoɔ atumpa mma a. Malady ma menkeka deɛ mɛka nkyerɛ no. Ɛduru baabi a san kɔ asɛm saa na ɛne sɛn? Woafa ɔbaa te sei atua 10 cedis 2018 saa tam 20 cedis na ɛtɔ deɛ yi 10 cedis ɛtɔ deɛ yi yɛka biribi a obi se ma lady yɛdidi atɛm saa nso na ɔse yɛka no. Obi aba fie. Obi aba fie. Sɛ ɔbɛwale wo ba. Ose asɔfoɔ ni sika. Ae. Eti wei deɛ ɔno deɛ ɔwɔ sika. Ah chairman chairman deɛ sika wɔ ne ho ɛna nnɛ chairman deɛ ahyɛ awura yɛ ni no wawo ba mfie nnan ni ɔsɛnde April otua 50 cedis. Ɔntua biam. Ɔde awɔ ba akɔtwa obi mpoa. Wei, ɔnam ano ɔka sɛ mewɔ mma, ana mewɔ ba, na ɔde regye fans. Ɛ, wo a wonim chairman bi a, mese ka kyerɛ no sɛ ɔmmra mmɛhwɛ ne ba o, ɔmmɛhwɛ ne ba. Ɛduru baabi a, this year de ahoma yere mo mene ansa na moahwɛ mo mma. Saa nkwaseasɛm ɛne sɛn? Ɛboɔ ho nsasa na ɔdi ne chairman. Ɔpam adeɛ. Watwerɛ anim sɛn? Chairman fashion. Chairman. Na ɔbɛ chairman ma lady na ɛ mo fɛ chairman to mi nkyɛn ɔbɛ chairman chairman fashion wo a wonim ne biara mo nkɔ wɔn na ahyɛ ready made no already made yɛsi oh, Croatia foɔ gyesi Croatia foɔ flag ɛnum. Sɛ fotoa mpa sɛ firi April. Na wɔtua 50 cedi. Sika 50 cedi wo deɛ wodidi. Ɛnum da. Ti pɔnkɔ so bɛɛma. Na my lady me no hwɛ adeɛ baako a ɛyɛ me dɛ ne sɛ ɔbaa yi ɔkɔhu no ɔgyee no ɔgyee no firi wei sɛ nsɛm yi saa ɔbaa yi ɔno ara n'adamfo so agye no afiri ne nsam tama tiwa sɛsiɛ yi ɔbaa wo nso kɔfaa no ɔbɛrima foforɔ so ahwim no ɛde ne kɔ chairman fa hyɛ wo tirim sɛ ɔbɛhwɛ wo ba Na awadeɛ nni nyinasoɔ ma lady woyɛ no dɛn nyina ɛna fa hyɛ otirim ɛnyɛ kɔɔto na sɛbi kyikya chairman no ɔnyɛ n'adwe sɛ ɔba mo akɔsɛ nsankrataa mu eti wotwɛn abɔ aberewa kɔ na wonya bi awale wonya bi awale na chairman deɛ ɔpɛ bi ɔnyɛ ɛnsa ne diifoɔ nyame adom a ɛwɔ sɛ yɛde kɔkɔ ma no yɛmfa ma no sɛ seesei baabi aduro no awia yi seesei wabrɛ wabrɛ nti seesei wɔntumi nware biem ɔnsɛ nie na deɛ ɔbɛyɛ no mobɛkɔ kɔɔto adi akyire na monkɔtwitwa mu na obi anya n'asomdwie na wonkɔ kɔɔto koraa woatu agu maa so woduru hɔ wɔse yɛkye wo wonkɔ kɔɔto mpo no wowatu agu maa so ɔduru hɔ wɔse yɛkye no wo a wonim kyɛma bia ka kyerɛ no Sɛ nkwaseasɛm no a ɔredie no, sɛbi, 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 ɛbɛduru baabi ne nsa bɛyɛ tenten asene ne serɛ. Ɔmfa nhyɛ ne tirim sɛ bɛduru baabi ne nsa bɛyɛ tenten asene ne serɛ. Wama awuraa yi su mfie nan na sɛ last this year yi watua 50 ne 100 saa bɛsi ayi April yi a, ɛnyɛ w'ani wu. Wonam na afrɛ ho chairman. Ma lady wo. Wobɛkɔ ne ate kuo no na san da no wɔn na gyegyeɛ wobɛkɔ mu meboa yɛate kuo bɔ nsasa no na san da no ɛgyegye sika na wɔnhwɛ ne ba na yɛsosɔ ne so moma ne nte aseɛ sɛ wɔnhwɛ ne ba na ɔnya nsɛm mu ne Abusua na nsɛm wɔsɛ wogye berɛ no aka mekɔhwɛ video no ɛbae na ɛtie nsɛm a yɛn nua baa yi ɛde too dwa ne aberanteɛ nso a yɛfrɛ no a ɔno nso ɛreka ne deɛ ɔno nso ne side of the story no nso abusua na me mehu ne sɛ aba yɛ from the beginning of the marriage anaasɛ before sɛ ɔma bɛware no koraa na ɔnnɔ aberanteɛ na mmom no biribi nti na na ɔkɔ awadeɛ no mu. But asɛm a abayɛ yi ka ne sɛ na kɔba bɛware sɔfo but ne maame sɛ asɔfo nni sika ɛno nti wante aseɛ a ɛnde apopota aberanteɛ yi nti mehu ne sɛ aberanteɛ yi baayɛ ɔsɛ ɔba bɛware a ɔba bɛware nua bɛyi ɔsɛ ɔbɛtɔ machines ne ade ade yi na ɔde ɔmo hu ne sɛ sika wɔ fie nti maame no ankasa wɔ ho na ɛwɔ ɛwɔ sɛ abaayewa no so go with the flow. But na ɛnyɛ sɛ ɛyɛ ɔdɔ kann na na ɔwɔ de ma aberanteɛ yi because ɛba ne sɛn ɛna wo ne obi ware na after marriage wo bɛ find out sɛ sika na ɔde yɛ wo ho adeɛ no ɛyɛ bo sɛ na ɔkɔbɔ ɛna ɔde bɛyɛ wo ho adeɛ a ɛno yɛ good enough eh, good reason anaasɛ enough reason a wobɛgyina so ɛde aka sɛ ɔdɔ na ɛwɔ na wɔ ma aberanteɛ anaasɛ awareɛ no ho dɔ no bɛfi wo mu. Meme nte aseɛ. Kɛno mpo na kasa mmerɛ no mpo ɛna ebi akɔ wo sɛ wodɔ aberanteɛ paa genuinely anka ɛhɔ na ba bɛhwɛ sɛ wodɔ no. Ma aberanteɛ yi no nso no, wote hɔ sɛbe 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 ne nantu ataatae ayɛ tawee ayɛ dendenden saa no, wote sɛ ɔno nso nyɛ nipa papa. Te ho sɛ ɔnyɛ nipa papa. Wo na wɔ ɛwɔ hɔ kɔtwe mpena na wawɛm ɛntam no, woatumi abu so no. Woka kyerɛ ɔno na ɔpɛ sɛ ɔngya awadeɛ no sɛ ɔno ntumi nkɔ ntumi ne aberanteɛ bi nkɔ nkɔkasa ne adeade. Wobɛhyehyɛ mmara. Wo no woreba abɛhyehyɛ mmara. Woawo ba nso aba wiase a sɛ menhwɛ ba, menyɛ ready sɛ mɛhwɛ ba. Wonyɛ ready sɛ wobɛhwɛ ba anka wo sɛbe nka woakɔdi. Wonyɛ ready sɛ wobɛhwɛ ba a anka ɔda hɔ anka ɛmbɛn no. Ɛwɔ mu sɛ wɔware no deɛ, nti ɛmbɛn no. Ɛmbɛn no. Sometimes mennim sɛ ebi mu no mmarima no bi no mennim. Wɔbɛtumi anya adagyeɛ asi ɔbaa so from anɔpa to anwummere. Wɔn nna nwene da sɛ ade no a wɔreyɛ no ɛde nyinsɛn bɛba. Nyinsɛn no ba a na wabɛyɛ wɔn anim sɛ sɛbe sɛbe biribi ɛna ɛba no nyɛ me dea ɛna menyɛ ready ɛna menyɛ ready ba na wɔayɛ ready sɛ wode bɛgum. Wɔayɛ ready sɛ wode bɛgum. Ma nea ɛyɛ me nwanwa koraa sɛ wɔware aba yi nyɛ sɛ sɛbe mpona na motwe. Na wɔaka sɛ n'abusuafoɔ bɛfa ne a ɛde asɛm bɛba yɛbɛbɔ ɔka ne adeade. Wɔware no nko a deɛ obiara expect sɛ ɔbɛwo ba. After marriage obiara expect sɛ oh me me ba yi nyim ɛna ɔware wie no ɛna wawo. Obiara expect saa ade no. Na mmom wo aware a bɛyɛ wie na sɛ nyinsɛn aba a wose me menyɛ ready sɛ mɛwo ba. Wo no wonyɛ ready sɛ wo Nyankopɔn na ehu mmɔbɔ. Na ne mma no nso wɔatumi awo ma aba wiase yi mu na 10 cedis, 20 cedis. 10 cedis, 20 cedis. Na 10 cedis, 20 cedis yɛde yɛde yɛ dɛn? Sɛ bɛnyɛ kɔndɔm na ɛtɔ. Ɛnyɛ ɛno na ɛtɔ. Na nti saa 10 cedis wɔde kɔyɛ dɛn? Sɛ wondi bi wɔ fie nti. Wondidi wɔ fie nti wode 10 cedis, 20 cedis ama wo ba ɛne wo ba ne ɔba a waware no wɔ fie sɛ ɔmfa nyɛ aduane no ndi. Sɛbi abɔnten so aduane na ɔde kɔ akɔtɔ adi anaasɛ aduane bɛn na ɔde ba bɛnoa anwammo. Ɛna anwammo yi deɛ abayɛ wabrɛ wɔ ho papa. Because aduane bɛn na 20 cedis bɛtumi anoa sɛ ɛnyɛ anwammo a. Ɛnyɛ anwammo aduane bɛn. Sɛ wonyɛ ready sɛ ɔbɛwo ba a, ɛmmɛn ɔbaa. Sɛ ɔbɛn ɔbaa nso a, use protection. Use protection. Na ɛnyɛ sɛ nyinsɛn no aba na afei ɛna wabɛhu sɛ sɛ na wo ankasa wonam hɔ no, wonyɛ ready. Wonyɛ ready for that. Na ɛyɛ ɛyɛ nwanwa nso. Awofoɔ no bi nso pere, wɔn dua bo. Ɔbaa ne aberanteɛ aba gye sɛ ɔnim sɛ ɔno ɔdɔ n'ankasa sɛ ɔnni sika nti, ɔmpene so. Ɛnnɛ woagye w'ani so. Nea wopɛ ama wo ba no na ne nsa aka no. Nea ɔpɛ ama wo ba no na ne nsa aka no. Ɛnnɛ yi na aberanteɛ no ɛkyerɛ ne sɛ ɔno ɔnam hɔ no ankasa no, ɔno no ɔyɛ shege dada. Shege lege na ɔyɛ. Aberanteɛ ne nantu bawee ayɛ ta. Abusua ma mfa wo si ase update bi aba de fa story ho amde abɛdan wo. Like na hyɛ na subscribe. Ɛfa ɛma me akosua faculty ɛne me din na ha. Ɛso emergency Ghana movement TV abusua. Mackerel.